Sɛ wei wo bɛgyina hɔ na abɛyɛ NNDC foɔ ɛna meyi me nsa firi mo so a, dabi o, nsa bɛ na wowɔ ɛna wɔyi afiri wɔ bi so. Sɔfo ahoɔfɛ, Jesus ahoɔfɛ wɛ, sɔfo kum kyeakyea ma menka asɛm nkyerɛ wo. Ɛkyi a yɛkye wo ne mfa NDC ho. Wokɔ kaa Shatawale asɛm, wokɔ kaa Shata asɛm ɛna ɛnam so ma yɛkye wo ne nyinaa wakutiabɔ no. Ɛyɛ Reverend Doctor Isaac Owusu Bɛmpa nti na wokeka sɛ nsɛm no. Masa, wonya wo ntɔkwa na apɛ sɛ wo ko a, ko bra. Ko bra na yɛnhyia wo. Pambu Ebenezer Adakwa yɛ adɔm. Ɔno nso bɛyɛ bi. Ɛbɛyɛ ne deɛ. But wo sɛ wo manhyi din no, Reverend Doctor Isaac Owusu Bɛmpa, woammɔ ne din. Sɔfo kum kyeakyea koraa deɛ menim sɛ wo mmɔ me din. Ɛfiri sɛ meetings a wo yɛ a na ɛwɔ